kwana kwhwe wani so ade enu ada ye papa ne bosha wo hye yen samoro nani no yama de nchen sabre moro no nani no ete kakra ena ye kɔ hɔ sra no mo hwɛ ensankyerɛ ne wo Sompa TV kɔ Facebook no so kɔhwɛ moro no nani no na ate onam kwam wo no chief producer say so hu no dia oni na chi ontiatia nanamom ye hwɛ Sompa TV kɔ Facebook no hwɛ abrantie moro nani no exercise ne ye no eye kakra nyakopon ya adom a onkata nani baako ode asina fron wankobi onkata nani baako nyene sa na hye ne botom no anoke cancer abrantie moro ye hwɛ oni chief producer mo hwɛ ne sa ne sina fron ho no hwɛ no abam no mo sa nyi baako me hwɛ abrantie moro ono osi chief producer so oni na chi ne nsa no ta na nani no ne nsa no ta na so nchem onkata nani baako wo mo so amenyina di adanse sa abra ye ko ye no enipa twa be hia ho papa ene ye pempa mom so mo mfiri kwa anim nani no exercise na ye nani no eno nti no ba bia yakon akoduru no eye ntoboase se ekuro no wu ewo nani ni mu a kropo twedi ampa dawroma moru obetumi asai akwa adwuma fa ko ya duru no eno ti ko Facebook no Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana ye Facebook subscribe na say abrantie moru said ye Sompa se panipa abrantie ya brand ho no enya asem ketwa nani no na ye no exercise no eno aye papa ka kire ye say sra ne ke abrantie moru nani no wa ye ho adwuma wie yenhwe oh nyame guso yensankyere ne anoti anoda me ka kire adum anya dan nyina se seven praduasa de waka na natimfo bia ompagya efiri se yen Sompa se mpanipa anasa Sompa nkasa no so de ho tan ekosa moru ya eye wo awasem efiri nyame adwuma ana yeye anoti abrantie moru sabre nani no ane ye na exercise no chief producer say ojina ho ba bia me wo no bra chase me na wo tietia na namon mu no ane nsa no tane sunchem ne nsa ne nkata nani baako etane sunchem no sunchem na tai etane sunchem yenhwe efe kwa producer no dinachi no ba bia obefa bia kai na obi anani afrani hwe said ye wo si toche no say the OC touch no na efe kwa anoti improvement master boat ya na kwa master boat wa ye mana kwanya master boat media dance wo ko bi wo so ame hwa wo ko bi na adanse die kitwa bi a ye ko ye no ye nye ntwantro nkyere obi a na sabem praduasa ye free ye adwuma we enye ne ye de atwo firi apre na ba ye enye ne ne ye sa adwuma we ye ntimi nkoka se moru nani no seven praduasa no yenye sa yeni na nhyehyɛ ho wode na asɛm na bɛda yen na ba bia yakon akwa akoduru ye de achopa atum han atonani so we obi anani afi we kana no mo nyame ye ne nsankyere ne master boat me ma wakwa aba Ajaminu. Pani ponte say. Nyakopon adumo. Master boat we designer on ya pempament ade no. Ne sa no ofese. Abra ye koye ne master boat duru ho no se da bi. Mekwa akwa abrante nanim. Yaka na nya TV so ami hu no da. Master boat we die ne tentene tetiem ye koye die na hu ye. Ya ominu ya medase. Medamase. Sama mama sa akonya wi. Enawia. Same wo adwuma mu a. Same ko adwuma nkura mi hia omono. Ena mbusa na se na motimi akomoru ho na osu woko ba bi na afi na woko dwumam enti odura de besi bia no meti na mso okay mekura mefro timi odwuma na me se one ajawusu abeduru ni ho se mu komoru ho na mso wedie me so mekọ na me de mani akọhwe de tue mu bia abusua ye kokoduru ye no na moro wo inside se de hu no ahwefidie no so no ena ye frɛ no ba animu opie baae no na ne nsa no asɛdeda n'ani ne ho saa Sompa na fe yebusa ne se na ese ekose
beginning kura no person wa kire sa ase nani no kura afi de ohunu bibia afi woti nani no so a ohunu ade enti edi kan pe mene ofosu ko gina nanim ene busa se mi enu enipa gina hai se na so mu yetu wati me ka se yetu dia na kire se ohunu bibi ana owusu be kan ho ene ese no se moye miensa moye 1 2 3 aje se o read na me se esa ne akwa ohunu ade if you say once what me ka se moye miensa de o sorry be gina enchen kura no uti asem bi o kan ka kire se bra sa wo hye white ya kwa ne anini ho kura dabi ne anini ho oso na so kura sha oso kura sa wo hye white na me se sa me hye white eno kura so me hye white so no ade hye me ya na ye de koye enti ya na osu ye ne sa na te de ene bra be gina soro ha ena osu ye se okọ onchesi na naso ontrezi no na ontonche no afa osu ko na chi okobonkum na moro kobonkum okonifa na moro konifa afa okun ase na moro akon yehu ase watoache osu na afa empotamofo na bo agiso ye chese omoni agi enti na me bisa abochi na oton ne ma won nche won se abochi we de wo na ne moro te ha uhu ne sei no smasa moro nani no ohu na de ye ne ne te ha because na ohu no hwe na for now de betima ka kire me se ohu na de ma na oton kwaduno enso bai afa bra kofi ono so won nchen ono so ye provisions bi ho ondo be gina nchen pe aten se camera no kro ba mu omu nyina ase omu se moro afa de oyede ohu na de ente busia ye ko ya na kire se we de na de mia nkasa Sompa FM medimani ekohwe bi fi se na de ekro no na wo se yetimi ebe kan de ehunu because me de me ye so amini me de me so amini de ekoso ni nyina in fact enura de na lectures for ye na de nyina na ha ye pa o mama so amfo ahwe program ni bi antina ye de we update tamwa ye gina ho no kura no na ka bi twam ka no twam no metin se ka mnumfo no kra se this is de ohunu ade if is obi obehunu bi ehunu se abrante no afi nene no eden ohunu ade hwe se o se tochi osu no na osu wadane ho kura wosan de ni akire bebie wo no na molo atene na otochi ni sei enti molo de na mimi de mani ehunu de ohunu ade sa na metimi aka okay master boche beda se chia nipa mienu miensa bi wanya beduru ha de Ghana National Television Dressmakers Association Chama Joseph Mafutawia Chama Jo meche na anwumre etos bi nso mechea mere okay o master wan chia kwa na kwa master mechea pa enche medrufie na afi me ma God bless Jeffrey Precious na Queensta okay mechea mpa me madam for pa o itire wo so ame apia mechea na pa na me nkura mechea o madwuma mechea o munyina me mubodi oba na o ya otapa mental na ni feniva o ne kura no ho fa no ntimi amadu ne ho beto no wanya ba ha na obekeze ayaresa na odai mu no kure dia den kura ani dia master boat ameka chiro say ani very precious no kure ne kura no den ye ma wi asente ase na ye fa na ase rempem pa ma ye papa no waje ade papa se enam ye so ena nyankopon ma eketrema ege kama ye de pa na che otie ya ka brante moro no ba chiro no am se ko e ni nyina no hwen komodidie na potamofo ni nyina edie na akoye afutuo o se nipa bia no uti wiase a o hwe ne mayi bibi o wiase moro case we ni de obi a onu case ni bia o de betu mfo nkanka ne drivers last be sad the same problem see na metike anim onim de o twia run about no we na pe ene yesi yensi na me na metekan mo besi omo ya o besi utwonta o kaza yesi yensi na pe na me hu se police ni bi ba na me free police ni no na me se aban driver we ni mate kom de yefa so ni to hwe driver ni na o se na se okura no panka me chew masa come on kokusi wo mu ase ho na mate ne to do no san ten ye na o de ye kwase ho enti eyomu su no mo ban
eyo musuba do mo ya no be de ado de sakra ya so mo sakra de o mo asem eni nsu ani anwen fa wo mo so obi ye na adwen so ba mi na ni afra bi ma ba ha ye mfi no obeba ne yapon so ni mu a so my man say mo de makwa akutwa no ya mo ba ye ba gemu apa cho nti ye prepare a chopi sa o ka cho master bo che be dase e dase pa ano ti uko Facebook no a ene YouTube no a Facebook no Sompa 93.1 Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana YouTube no Sompa TV YouTube no Sompa TV abagafo ne yenua no mo abrochire a mo busa se Moro ne condition no eti se nu nyina no sabre Moro ene chief producer usu wa hwe wa so asi ato ache no efe kwa anu ti no efiri eno a no manfo bi se Sompa se penipa nyankopɔ kredu ba bi on pɛhwehwɛ animu eti na eno ano nsankyere ne wa manansie no eno a wo hyeda enne no sa to din nani no abie kakra se kuro na wo so no ekɔ a me wo gidi efiri papa no ahye bo se me makache ha no Moro nani no ate enti die na asie eno nte adum ni adan wo mo so mu no yesro mo mu nyim ti